PAMBY TV is back again. If you want to watch good programs on your screen, then watch PAMBY TV on Facebook, Instagram, TikTok, and YouTube. And to make I was over to me, Nyansa Pong, Titi Amamre Crew, personality profile, Metre Mashas, all social and entertainment issues. And I make I was say so, bold, Majibia, who the rua, they will hold at the mouth. You be cow, neat. Live coverage, our videos, no bra, name of good editing. Over to me, Ashen, our Facebook, PAMBY TV, TikTok, PAMBY 90, Instagram, PAMBY TV, YouTube, PAMBY TV. So subscribe, comment, na share, na abribia videos be aba when you be ashe. PAMBY TV be save all. Our phone, I'm going to call about PAMBY TV. Ewiase now kwa jumadi eso. Kasa PAMBY TV, wait to follow on Facebook, PAMBY TV, Instagram, PAMBY TV, YouTube, PAMBY TV, TikTok, PAMBY 90. Ewiase now kwa. Ane ewiase now kwa. Enunti ne ye babe room. Ya do musuko ewe die ntia ewiase na okwa ene manya owo kese a mene no eba bedi nkomo ewiase na okwa jumadi eso na sa peni enye obiase apostle Prince Osei Kwame ana ne ewiase na okwa jumadi eso yi mene bedi nkomo da bia so ewiase na okwa jumadi eso ono a ena ube hono na nan Fred Mantani me twa me ho aba me ba mema apostle Prince Kwame Osei akwaba na ewiase na okwa ye di ahye so dia ma me ba sisi a arefo memo akwaba bi ewiase na okwa ene asamo aye ba be bobu ho no yato di se Tumi what ate Tumi me kope Tumi ope Tumi eyede a ade se wiase na okwa so na obehu ade kra ye frene Tumi dantem so mamema apostle Prince Osei Kwame akwaba na yenhye enkomodi na ase apostle akwaba ya ebi aboko de nyame adaroma oh wow odomfo no mobro hu nti ode ache ye da obo ade ase ye da obo ade ase ye da pass aton safro ewiase na akwadwuma de so a waba oh mati me da biso me da mase sai mo so mo ma me akwanya na moto safro great na asem a ye pese ye di honkomo no ya to di se Tumi ye tate me kope Tumi ope Tumi opre Tumi asemfo Tumi eden yo papa nana medase mefa akwanya we so na machia watiefo a ehwe PAMBY TV ene wahwefo a ehwe PAMBY TV ye kase Tumi aya ye mu bebre ehwe ye kase Tumi ya ade a onyankopon ede manipa na ye ka Tumi kura sisi a otiwo ya ye frew nana afnan nana mfre Tumi a ema wo ye frew nana mfre de ema ye frew nana mfre ni ye Tumi me di nana mfre ye Tumi ye Tumi ye Tumi memra de dikan ye kase nana ye mfa makwa enye obi a na ye frɛ ne nana ye betumi afrɛ obi nana de ye frɛ ne nana no ye de mfa mra nse ne nkyemienu ebi ye akonwa fam me de sa enti sɛ akonwa fam a kyerɛ sɛ ɔwo ade bi a wɔyɛ de ɔte so ti ade na wɔte so no ɛna ama ye frɛ no nana ɛna yewo yamra badinto enso fon badinto no nipa na yede akwala no eto no na yede nipa na to no okita bibi sononko bibi na okita na ne de okita emfi a ekwa animu enti e ma ye be frɛ ne sɛ de be nana e kyerɛ sɛ wonya akwala enti nipa na yede na to no na nyini ekwa nanim oye ne maame ida ne maame
anane papa maame anane papa okay enti wabe panyini enti panyini no paninie no fie na kwa animu ni enti no ano so abema Tumi enti akola no eho so yesa frɛ no nana eno so ye din no Tumi na sa nana to be frɛ komfo nana eno so komfo na ye frɛ ne nana no e kyerɛ niema a wote so mbata wate ase niema a wote so nti na ma ye frɛ no nana for me nana de nya me nkomo me nkom o yesa be shebata career ugo shamba bia man frɛ me komfo de bi me de no eye ahini akonwa me teso enti ena edi nana no eda me so ti ugo shamba bi na ye frɛ me nana na me shebata career ye bedi Tumi ho nkomo man ka se o oye komfo enti de frɛ nana de bi me de ne de ahini apostle Tumi ne de Tumi ye ka se Tumi a Tumi eye ade a obi anya a wo mo a edi na chi ana wo mo e wona se enyaye di betu aka se ahoden ye Tumi obi ahoden ye Tumi the Bible mo a according to Judges chapter 13 Bible say Manoa wo abofra bi Manoa wo abofra no before Manoa eba abewo no onyankopon bofo koyi ne ho adi kire Manoa yere ewo wuram aka kire Manoa yere se ne ba wo bewo no obeye oberima obeye nyankopon hutuafo kire se obekita nyankopon Tumi na obeye hodenfo mbacho wate dem jonase enti ye wo Tumi a onyankopon de ma nipa bia de ba asase so Ewiase na okwa do pa kire se Tumi e ka ho asebe onyankopon Tumi ana e wo wiase Tumi ana onyankopon Tumi no eno na ewuru wiase meme de minim wo mente ase mu no ene ma de sua mu no onyankopon Tumi no eno na ewuru ewiase sisiye nyame Tumi bi ne se nyankopon Tumi bi ne nyankopon Tumi na ewo wiase no ana se nyankopon Tumi no ene ahome anipa ewo yemu home a ewo yemu no ye Tumi se me home firi me mu a me Tumi bi ekita me bia oda me ye president me ye ohene me ye bishop me ye pope se home na ewo me mu sisiye no efiri me mu a me Tumi nyina asa apostle person o ka kire me se home ya me home mframa Tumi ye Tumi kwa be so na sa mframa me home Tumi me da say moment according to Genesis Bible say onyankopon bo nipa Genesis chapter 2 oso onyankopon bo nipa na nipa ya dote na bibia ni ne mu ntime ya dote according to the Bible okay na apostle ya dote me pa according to the Bible okay na nipa eda ho sa dote a bibia ni ne mu enti 27 wo se na onyankopon butu wo nipa so no hunkwa home gu ni mu ama nipa be sore be ye wo kra ti asefo from there no before ansa na nyankopon ka kire nipa se odi wiase ne ma nyina se nipa ansa nipa na nye den eni so because of a home na e ba ni mu nti na ma ni benya Tumi e benya Tumi a ye didi ne ma nyina eso enti na se metwase a Tumi ana tumidie no ase ebia onipa edi bibi so sa na nipa hye nase sa na Tumi ye ka Tumi a sa na ti na odi ahemfo ene akonfo ene asofo ene president fo eye example ewiase na hokwa ene yesua bibi afa Tumi ho bia ni Tumi na se de wakase wiase Tumi nyina efre nyankopon yi sa na tie dia adenti ala yantwe manyame afa Tumidie no emayen obete esasumasi opetumidie pa okope Tumi ntikura no anam katikwa bi sukura no akum ni nua Tumi sukura no onam katikwa bi so atu ni nua dru sa na tie da adetire yantwe nyankopon ema onfa Tumi no emayen yo nana medase biem asama me pese meka kakra ene se onipa bia o wate asefo sa asusu nyame ma obi Tumi
but our baby obia to me work kodru to me no so say baby obia de work kodru ai obia to me a onyame de ma ye na ya ahome we mu no ebi de ne de ehome ni nua so obi de aburo obi de so okay mba what them Jonas that is why ye wo ohene ye say nana afna nana amfle na manta yes eye ohene ewo abusua asumasim se okota chimaita no so a me ye nana akwam wow pa enye nche kura wow enti se okota no so sisi a na baby amema konwa na ahenie no ekokoduru no omo wa machi no nyina ahye meme de be mase tu Tumi menya Tumi wo mo so okay base ye ba e ka Nyankopon Tumi na e general obia obi a wa oye okra bia e wo bi na Tumi na de e wo mu enie se me wo Tumi na me de buru na wo de so na wo ba me nchen se wo ba be petumi no me de ni bi aka wo de no no enyam fom so enkanya den enyam fom so because Onyankopon bo nipa nyina wieye no obo nipa bi ma nipa be ye nipa sudifo that is why Oma Moses and the kodi Israel nim ko yi won free Misrim okay e de won ba bo sa asase no so na ye he Israel for na Aaron ho a wa ye sofo ewo abusua no mu but Onyankopon amfa Tumi na anyade ama Aaron ne yi Israel na mom de ma Aaron nua ketwa ene ko yi Israel de den efiri nkofie bae that time no Tumi no na ni Israel mu at that time no na mom Moses so anya Tumi no wo Misrim ahemfie ho na bra otefa esere so a okọ sere so de nase yetu enwan akọ adidi ewo sere so no esere so ho no okonya Tumi a wodi be yi Israel fo firi nkofie o pese o ka kire nse yesu so taate nyombe bi nuan Roma fo na taato pa Mose roro wo na mpaboa asasi yo jinase ya asase kronkron asase yo jinase ya asase kronkron edu pa kire se asase na Nyankopon ka chi Moses asase o jinase no kronkron onro ne na ase mpaboa na eja there is so esre no enhye no Tumi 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 ho na Onyankopon ma Moses Tumi a eburu Tumi so o man Tumi a wode beba bedi Falo ahenie no so se uko Misrima Falo ne symbol kese na kita no ye wowo enso Tumi Tumi no bia Tumi ne kese ba eno ye Tumi a eno nso ye firi Nyankopon awo Tumi bia wasase su bia firi nyame Ewiase na hokwa Tumi bia wasase su bia firi nyame de ya de Tumi ne be ye no ena ma ye nya no ba bia ne side aye den efiri ana aye Tumi tu din Tumi bia wasase su bia firi nyame ba de ye no ne ma ye tu ni din Tumi wasase so obonsam when the kreti obonsam Bible si Onyankopon fra obonsam na omo enyina ye adwuma baako to ono hunu no say babia waduru no onso anya Tumi bia wose wono nso etimi nya nipa ma omosom no no eno na din tichemu ni ye den e bai meba Tumidie the apostle person ka kire arefo say Tumidie a ye pre wasase so no ansha ase amfri asase so dabi e sha ase fri osoro Tumi bia ni wa e sha ase efri asase so Tumi a ewo ho eye Tumi a e sha ase fri nya abununu mu aka abununu e ka abununu ma ni ba bebre nti ase e ka abununu mu a it's like it's something like
darkness esumwa kabi tumpa esum kabi pa eno ne abununu mpasa wate ase enti abununu na nyame ene ekasa free enti according to Genesis 1 no verse 3 no enti wase na onya tu no se onyame honhom butu ebunu no ani na onyankopon ka kire sumni se ente no ho ena sumti no ena o ka kire han so se nyede ente no na han so ti no ena o frɛ han ne sa adechen ena o be frɛ sum no se de be adesan wetu no ase nyame honhom ye den ebutu nsuo no ani honhom no etira se ahome nyina no eye nyankopon ene de ba eye tumi so na ye ba tumi dia ye se nyankopon na de ba ye kopre obi petumi o de na ni bre tumi o waka bibia me ati asese onyankopon na bo obronsam good ana me bo sa onyame na bo obronsam ana obronsam eye ahomaso sa no yes onyankopon ahengwana tifi no peso wotena nyeza sa dina obronsam penyame tumi na nyankopon tumi na ne kita bonsam okita onyankopon na bonsam peso ede opebie oji nti da moment no tumi na ne kita nyame ne de na bonsam tumi nyini na mfiri nyame nsam mbacha wati ase akoye bibiti se meye master na waba me nchen na wo besua adwuma mekere wa adwuma bia ma wa behu ye ba ya nipa so basi ne mai ne ba we de ne nsa no wafa no master nsa no ne ba we de woni madwuma kra but ade ba akopɛ obi beka se ade we nko ade wantumi amfa ne master mbaje wati ase enti bonsam mu se omo koto sole nyankopon sa no no pɛ se ono nsoso ye koto sole ne sa enti wa hyase ade ne tumi na nyame de ama no na ewo nu mu no ana hyase de ne katrema hyase se obedadai on influence abofo no no akeka nsem bi kire abofo no egu binum asum convince omo se ebe ya on betumi abede abedi nachi ti that time no wode na no ne tumi na ewo nu mu no na yes adwuma no enti obi kasa wo kopetumi no wo firi e ko obi ho akopetumi a metumi aba wo abepetumi because be ana utumi ne higher than me the meme de no so se wo so se me de no until let's go back to the Moses yes am Moses tibra ye ko Moses enam sreso na wode na se yetru enwan nam sreso no ho na nyankopon tumi ni yi no ho adi kire no won chechirim according to the Bible o se no yi no ho adi kire no won chechire no na nchechire ne jadam nso na nye den ense ti Moses eye no won masa why eja there say wo ewura yi mu na nso wura ne nye den ense ene mapini ho na makohwe ewiase na ho kwa wahu esra eja edere mu na nso esra no enhye wahu bi da ewiase na ho kwa na yedi nkomo afa tumi ho ede ni tumi ana apostle prince Osei Kwame echeche mama no past apostle enti tumi no enti bra Moses duru ho no okono na wote nyankopon ne na eye tumi no kasa kire ne se onyi ne namu mpapo na ba bia waduru no eya asase konkron adam moment no a oduru ho na ho abaye gina bia eye gina bia sonko extraordinary enni kwan se ne namu mpapo na ye den egina ho nti wote ne no oyi mpapo no ko no kotodwane Bible se na wo hwe ne na yase o echese wo ko no kotodwane ana otie voice na eba no ti voice ne kasa wie ye no ana onyankopon ka chese me ma wako Misrim akoyi me man afiri Misrim na Moses doubt ye na obusa no ho se obeda na ono atumi akoyi Israel fo afiri Misrim asase enti onyankopon ye example we de kire no oya nsankyere ni bi de kire no sankyere na onyankopon ye de kire Moses no na me be kire oyi o ma Moses sansa Misrim o ma konwa kase ne tumi ni nyina ye wo wonti no onyankopon busa aka kire Moses se edie na kura wo nsam obusa Moses se edie na kura wo nsam na o se eye mepoma me de ka menwan ona o se jai poma no to fom ti Moses jai poma no to fom no ohuri ansa ada na wo
enti na Nyankopɔn ba sɛ wɔka kyerɛ Moses ma Moses hunu sɛ Misrim ɛyɛ wɔwɔ a obetumi ama na fa Misrim ayɛdɛn adi so ti ogya no to fam a ɛda ne wɔwɔ no ɛna wɔkɔɔ n'akyi ɛna Onyankopɔn ka kyerɛ sɛ ɔnsan fa ɔnsɔ no dua na ɔnyɛ dɛn ɔmfa enti dɛn na ɔsɔ no dua ɔpagya ayɛ na san yɛ dɛn ɛda ne poma no de no yɛtumi ɛyɛ okay enti hɔ no ɛna Onyankopɔn ma Moses hu sɛ ɔno na ɔne ne kasa no okura tumi bi enti saa tumi no wɔde ama Moses at that moment na Moses ni bo tumi no so na Onyankopɔn de ama no na ɛwɔ hɔ dada de wo Moses mu anyame de ma no ba na wɔ hɔ ba na Moses nyɛ dɛn ehunu okay enti Moses epagya ya ɛda no wie no ɛna ɔka kyerɛ sɛ fa wɔn nsa ɛhyɛ waba mu ɛna Moses de ne nsa hyɛ no motoam so ɔde ne nsa hyɛ no motoam yɛ no ɔsi yi no oyi yɛ no na ne nsa ho nyina agu kwata fitaa ɛna ɔbusa no sɛ na dɛn na me nsa ho agu kwata yi ɛna Onyankopɔn sesan fa hyɛ hɔ na ɔsan de hyɛ hɔ na ɔsan yi oyi yɛ na asen abɛyɛ normal okay sɛnea na ɛteɛ dada na ɛna Onyankopɔn ɛno nso yɛ tumi okay ɛno na Nyankopɔn kyerɛ Moses sɛ wama no tumi de nsankyerɛnne nso yɛ tumi nsankyerɛnne no na ɛba mu wahu sɛ ampa sɛ wɔ tumi a yɛka sɛ obi wɔ tumi a ɛsɛ sɛ wɔyɛ nsankyerɛnne okay nsankyerɛnne bi ɛkyerɛ sɛ ampa ɔwɔ tumi anti yɛka sɛ tumi a ɛsɛ yɛ nsankyerɛnne bi wɔ sɛ wo show bibi ma wo bi hu wo da bibi adi okay ɛma wo bi hu sɛ ampa mikura tumi the tumi are miracles okay to aso Moses tumi no ne yɛde perform miracles okay to aso tumi no ɛne yɛde yɛ nsankyerɛnne okay enti Moses ewie ya na Onyankopɔn ka kyerɛ sɛ wahunu me ma wakɔ Misrim kɔna kɔ yi me man tina Moses ɛbɛdawte bɛdwene nipa wokum no Misrim no a ne yɛ pɛ na kum na wodwane yɛ the tumi ya to aso enti Moses nya tumi ni wie ya no ɛna ɔde tumi no kɔ Misrim asase Egypt arefo amohwe no oti Misrim a Egypt tete no na efere Misrim enti okoduru Misrim asase so wie ya no a okowura Falo ahemfie se Nyankopɔn se memra meyi ni man Israel na ɔmo nkɔ so no ana Falo busa anse ɛdeɛn na kyerɛ sɛ ampa sɛ wo Nyankopɔn bi ɛkyɛ mimi nyame amesom no ya ɔno se beyi ɔmo som me no ma ɔmo nkɔ som me dida na Moses eja poma ne yɛ den ɛto fam oja no poma no to fam ana dane wɔ ana yane ne yemle enso a wo mo yɛ Falo ntafo ayifo no Bible so no mo yɛ Falo ntafo ayifo mo no person ntafo ayifo te sɛ yɛbɛka ne sɛ ene omo yɛ memfamra twi English sɛ acrobatic akonfo ya yɛmfa ne sɛ suman frɛfo ne suman frɛfo wobɛte yɛ se ɔhene we suman kwa ahene mpakyɛ wate ase enti wɔm so ne suman frɛfo no ɛyɛ yande ane yamre ɛna ɔm so gya wɔm de egu fam bi na no so dane wɔwɔ na wɔ sɛ ɔm sɛ na we na wo bɛyɛ ɛde akyerɛ yɛ na yɛ te yɛ tumi yɛ de kyerɛ sɛ arefo wonim sɛ wiase na wo kwa Onyankopɔn tumi no wɔ hɔ to Onyankopɔn poma na dane wɔ no ɛdane wɔ nipa from wiase from so no ɔmo so gya wɔm de egu hɔ yɛ ne yamre wiase na wo kwa gya wɔm de egu hɔ ɛma ne dane wɔ okay te dane wɔ no sania bɛyɛ a Falo bɛhu sɛ ampa sɛ ne tumi ni nyina bɛhyɛ Moses ase no hɔ na Moses poma no hyɛ ase ɛwɔ wɔnom hyɛ ase memene yɛ ne yamre de no so ate ase na sɛ nyame tumi no bro 90 odan no ɛna bɛma tumi no a Falo ne no krɔfo no yamre no mu kita no ɔmo de nyina bɛhyɛ Moses de mu na kyerɛ sɛ at that time no Falo ne na etafo ayifo no etumi ni nyina aba fom ababi yera akora abɛhyɛ Moses de mu enti waka besi so sɛ tumi na yɛ ka no obi de aso kyɛn obi de medas arefo yɛka sɛ yɛdi adwene de akyi a na anhwɛ a yakɔ akɔwe asufraw tumi no obi de ebro obi de ɛde ɛso Apostle Prince Osei Kwame ɛna ɛnɛ ewiase na ho kwa dwumadi so wɔ PAMBY TV yɛne no ɛwɔ ha obetumi afollow PAMBY TV ɛwɔ Facebook ɛyɛ PAMBY TV
Instagram PAMBY TV, YouTube PAMBY TV, TikTok PAMBY 90. Wobetumi alike na wa share. Oko your comment section na. Eya na what the comment the aba. YouTube wobetumi subscribe. Also wobetumi alike na wa share. Your social media handles na wobetumi alike, wobetumi share. Your comment box no eya for comment bra ho. Kai se o person sponsor PAMBY TV programs awodo aye nyina. Screen na say your numbers go no. Wo frɛ so a yɛbɛgye wo so na odwumadi bi opese bodaro ema no yɛagye wo so na yɛbɔ ho daro edema wo PAMBY TV yawo enipa pi edema wo hwɛ ope social media online program bi ahwe na wasua ade na bui wani a nya ba bia na wo so kokɔhwe wo agye sɛ PAMBY TV ya masa yɛbɛdi empenifo atem ya masa yɛba be kasa edi atia obi nemu nsɛm a mene omienu yebetie na editie na ebebue ya adwemu na yatumi de abo yebra wa asase so no eno na PAMBY TV say da bia ye de bebro apostle yebre ne eya yebe ti ye wie kra no Tumi wose eyedey body tofa yo Tumi ye ade a onipa anya na echen so Tumi de onipa anya ono ni Tumi no ebro eche ubia de eso Tumi Ewiase anna hakwa dwumadie so eni Apostle Prince Osei Kwame ana eneme na ntina ase de Ewiase na hakwa asamo anne yebobo ho Tumi otumi ho se Fabi ensanchene Fabi no Tumi dia ya pro asase so nyina no Ewiase na hakwa emfiri asase we so efresoro obronsam ani bre onyankopon ti tubika se Tumi nso kra no Fabi no eya ni bre enu nti ana etoda wo ye bibia empenini mu eya dwumam abusuam anase mpo oman bi mu no okoda dwumade bia no a obi anso ani tume brew se opese oyiwu ede wo efi ho Ewiase na hokwa enu nti ana wo se bibi oye bia no wo ma wani eda ho na wo se Ewiase we na hokwa arefo Ewiase na hokwa Tumi ofedika part 1 ana ne yede brew no Apostle Prince Osei Kwame sha ase no o ma ehu se Tumi nyina efri nyankopon part 2 na me ya adom na esan hia Ewiase na hokwa dwumadi so a yebe bisa se Apostle me ehu se Tumi nyina efri nyankopon de a esidan ema Ewiase etimu yi obi ye bibi na oye nsankyerene kra ezwede kra de ne nsankyerene oye emfri nyame Tumi no kra no emfri nyame yebeside ehu se Tumi we efri nyame na Tumi we de emfri nyame so pese uhu Tumi efri nyankopon ade Tumi a Ewiase Tumi a part 2 no hwe na wanyu ho afri mu koso a na PAMBY TV ye woni papi de ma na Fred Mantanie mahwefo mu anyway repam besashia PAMBY TV is back again. If you want to watch good programs on your screen, then watch PAMBY TV on Facebook, Instagram, TikTok, and YouTube. And to make I was so bit me ahwe nyansa pon tete amamre crew personality profile metre mashas all social and entertainment issues. And I make I was so person obo duma de bia hu dawura ye wo ho edema ye be twa neat live coverage of videos no bra na good editing. Obet me ahwe e wo Facebook PAMBY TV, TikTok PAMBY 90, Instagram PAMBY TV, YouTube PAMBY TV. So subscribe, comment, na share, na abribia videos bi aba onya bi ahwe PAMBY TV. We serve all.